Awurade papa yensia na mu na ne nyame waye gwankobia wa wonto ato aso nyinaa mu wode ansana ubeyi emopo no ubeyi asase no aye wiase no na wo ye nyame Awurade wo kron na wo so asidanka odi mu da wo abamfa oba krono an cheye wa amfa amfum ye na wo de acheye yedo wase papa o si yemra ye ne ayasoa ye ne soa ne abre yemra na wo be me ahome na wo de ukonnua no emu oha no aye odo ntiase abochichire wo de be maye nti wo ma yabo yesro wo chirechira wo mai ntwan ho nko yababutu yanim efise wasenua no ase ene enya fa hodie wasenua no ase na wo de yeboni nyina cheye anu nti ni yababutu ha no papa yesro ya yeboni atia osoro ni asase yensem fata se wo befre ye wo mabiom nanso na anu fiara bia wo agi ye no nti moja de hye no yesro fate ye ho me ho mfri ni enye fita yesro yaba ye wokodanna ye wo aware ensem ye wo nkwara atete Awurade emu bia ba enam yade enti emu bia ba wanim efrise nkrata asem aye problem emu bia ba wanim efrise ye hwe wanim se ubetie ye meyenye ekunu emu bia ba efrise yempom etutu yen yemu ya ba bise efrise ye wo moja broso ye mubua ba because ye wasichire yade ye do wase papa wo si yemfani nyina amra na obegye na watu agu na wasan yare na wate ye ho afiri ne a ente ho na wabo akoma foforo akoma abegye wasem na tremu na ye adwuma na nanti wanim ne awie epeyo ye do wase papa yedi asori shon so papa wona wodi asori bedua sa ampotamu ha ema wo mo ayati he hu se nkrofo a wo so memenda a da bia wo di ka akese eba ha na emom wo mu hu yen se umma a ye nanti wanim enwie peyo yen kire mu odo ahobrase na wo so enam sa ya meke ho ne nyina nkamom ensomwo papa yadi adwoa ba wanim sonko kwan so wakwara wo na wahye adepa bi wonu mu papa atia no pei se ono anante wase ho asidanka odi mu da Awurade wode uhya de ase a wode wie peyo ye de asida ni kabia ma baju asida baju ayeye kinslation so papa baby odabia Awurade mabofo ntwa no ho nhia utimi toatoa enompe meye nipa atiasefo enu nti misro hunu mobo na ka no ho na enuru emrebi no ne eno no aka bomu somwo Awurade yedi nkwara wasori mu ha ehwewani papa ma wasori dem ha maba ne mrantie ne mofra wo mu na Awurade usi yenkire wo mu kwan na sedan kwa me bia ye ni ho no o mo so abefo adwuma ade awie peyo enu ntimi sro hiro mo sonko kwan so ba bia mo bia Awurade bo mo ho ban mo mo Solomon adwene ni bi o mo sua o mo kosku a o mo ye nsohwe a o mo ntwani nyina o mo pass with distinction asori ya sofo ne ne yire ba bia mo bia ya de ne hyen so papa kan ho na hira no na mani nwie peyo na watimi de ye tukwan abeduru wu Awurade anim yedi nia wode wasem brain
ebe w'anim papa yɛsrɛ fa wogyatana no kana no na nea wobɛka bia ɛmfiri wo awurade hɔ yɛn nso a yɛtie no yɛte n'asɛm a ɛnyɛ emu adwuma ɛnsesa yɛsu ne yɛban a ɛnsɛ w'akyidifoɔ no na yɛmmɛsɛ wo yɛde wase papa sɛ waka yɛbɔ mu sɛ baakofoɔ ma yɛde wase sɛ wotete yɛn wɔ wo su no wo ban enti fa wo ten no ataadeɛ no hyɛ yɛn ɛno nko ara na ɛbɛma yɛatumi awie pɛyɔ na daa nkɔ ama bi wopie w'anim onyam a na woka sɛ deɛ ɔbɛtenetene yɛapatumi apagye yɛni ahwɛ wo awurade anim ɛno akɔdi no a ɛnsa da wei ne yɛpɛ wei ne yɛakoma ɛhwehwɛ wei ne yɛdi akyire yɛde wase so wayɛ no saa ama yɛn wɔ dɔba Yesu Kristo din mu amen. Happy Sabbath, Church. Many are just saying, penny for ye, Miss Me, Becca tight one sem. Yen yina yenim se erade Israel. Na or say, Australian, I am for a moo tutusududu emra. Me dear me testing if he Proverbs 3, verse 9. Or say, honor the Lord with your possessions and with the first fruit of your increase. So your barns will be filled with plenty, and your vat will overflow with new wine. Nyame say, yamfa nya odi amaye no emuten emfa mra mehyɛ no animnyam. Sɛ wohwɛ a wo possession nya obi bia wo bia no, wodwen ho pa obi sa wo sɛ emfa na wunyae. Sɛ mpo wunyae a ɛyɛ adom bi na wunya ahoɔden de yɛ sɛ adwuma na etua wo ka. Sɛ fuo na woyɛ ya ɛyɛ adom ɛna wo duade no. But kwan obefo efifiri ma wate efuo no krade mu 10 abebo a ɛyɛ rade ɛna beto nsuo na ewia na wamba na ayɛ from na wode bibi mpo abɛhyɛ n'anyam. Wokɔ adwuma no nyame na ɛbɔ wo ho ban. Wofa wo ka wotena mu nyame na de wo kɔɔyɛ. Ahoɔden a wunyae ne nyansa ne bambo a wunyae a Yankopɔn bɔ wo ho ban asa week or 2 weeks or 1 month na etua wo kɔ na ɛyɛ nyame. Or say just 10%. Inti no nyame san ekaye every Sabbath bia ofo bi so ne yankasa te mesre dwene ho pa na yi with 10% no wo yi a do with joy ma weni njimpo se wo yi sa 10% no entwentwen wo nan ase every say Nyankopɔn wo hyira wo no wantwentwen ne nan ase. Enti no wo so wo ya do with joy, do with gratitude. Na Nyankopɔn koso nhyira wo. Wo saka wo sika ebia eba in check. Ebia eba ye ewo direct deposit. Ni nyina mu no dwen ho se Nyankopɔn na ye wadom. Ena wonya asa ensika no. Bompa ye na dana simpo asa wo de won saka afiri se wo ye dan ye nyame dia. Enti no me hye ye nkran se ye yi ama ye nsuro mandwen se me yi dan na medi ana se me yi medi koye bibi enso me yi da bi nyame wo adwuma bebre ma ye
yeyi na se yɛde kwa wɔde yɛ nnwuma bebree mpo sɛ sometimes ne yɛtie saba school your friend is a mission reporter Tio, you are fortunate sɛ wo deɛ wo obi di wo obi hyɛ wo obi baby da obi nni bi po bi wa yɛ de sisi ame asɔre dan ɛwɔ nkronkro bi po a is unreachable ba Nyankopɔn adom nti ɛne ɔdɔ a ɔde ama yɛ nti wɔn gyigye mpanimfo dwen ho ano sɛ yɛnkɔ this remote area mpo no sɛ ɛhɔ kɔ no yɛ den na Nyankopɔn yɛ adom ɛna wɔn akɔdu hɔ na wɔn de bi akɔboa ebi nni bi nti no mɛsrɛ Nyankopɔn sɛ yɛn yi obɛhyɛn bebe nhyɛn bɛfi baba de yɛn ɔsɛ yɛn yi let us do it with a grateful heart. Mesia esi so biom sɛ obi wɔ hɔ a ne dwuma no ntumi nkɔ so ehyeki yɛma obi a wo de yi Nyankopɔn bɛyɛ ade kɛseɛ bi through that obi wɔ hɔ wabɔ mpaeɛ saa onye adwuma Nyankopɔn bɛhyira wo ɛno nti wei na mede hyɛ yɛn kran yɛbɛtumi ayi ɛde ama through Adventist given te sɛ ne ɛyɛ na yɛbɛtumi ayi send through Zelle wo envelope a wobɔ mpaeɛ wɔ so na ɔde ahyɛ mu na wo de ama asɔre no nyame hyira mo nyina mo ma yɛ mo mpaeɛ onyame tumufo yɛ da wase sɛ woyɛ yɛn bɔfoɔ na wahyɛ yɛn sɛ wohyira yɛn a anase yɛyɛ adwuma na sɛ yɛnyɛ sika a yɛnyi 10% no yɛnyi 10% yɛnyi 1 papa nnɛ yɛse ate bie mu yɛsrɛ wo ntae te mu yie no yɛsrɛ sɛ yɛnyi ne yie afɛkyɛ yɛn na hyerɛ yɛn dwuma hyerɛ yɛn bibiara so ɛfiri sɛ wo na wode maa yɛn na emu boa ne yɛndi no kora wɔ yɛn tae tetua mu yɛpaw kyɛw yɛni ɔmo so onye adwuma nti wɔ mu sika sɛm no ayɛ basa ne mesrɛ wo sɛ bohyira wo na mo onye adwuma na ɔmo so aba bɛka ho papa yɛda wo ase bebree wɔ saa nhyehyɛ pɛ yi ho yɛda wo ase ɛwɔ Yesu din mu nti amen. Nya ye mau biara ye wan kasa wodi nya ye woni na ro wonko wa ye yen so jefo ye di mau biara ye wan kasa wodi nya ye woni na wo wonko wa ye yen so jefo ye mau biara ye wan kasa wodi nya ye woni na wo wonko wa ye yen so jefo nya ye ye wan kasa wodi nya ye woni na wo wonko wa ye yen so jefo. Amen.
Happy Sabbath, church. All right. Sabre. Sabre Bayadina Yama Josiah and Akwesi Abompaye Amaya. Dear Lord, we thank you for giving us. We hope you come to church and pray. Amen. Amen. Heavenly Father, thank you for touching us for the evil spirit. Thank you for saving us. Do not let the devil destroy this Jesus' house.
Jesus want peace and quiet. Please do not let that happen. Jesus, I pray, amen. Amen. Go, preacher. All right. Yeah, you might better know. See, behold, behold. Behold, behold, I stand at the door and knock, knock, knock. Behold, behold, I stand at the door and knock, knock, knock. If anyone hear my voice, can anyone hear my voice? I will open the door, I will come in. Behold, I stand at the door and knock, knock, knock. Behold, behold, I stand at the door and knock, knock, knock. Anyone hear my voice? If anyone hear my voice, I will open the door. Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called A Thief in the Family. The memory verse is from Leviticus chapter 19, verse 11. It says, "Do not steal, do not lie, do not deceive one another." The message is the people in God's family are honest. Have you ever done something you knew you shouldn't do, and when someone asked you about it, you told a lie? How would you feel if you were caught telling a lie? Jacob lied to his father and hurt his whole family. You would have never thought that Jacob and Esau were twins. They looked different. They dressed differently. They even had different interests. They were opposites. Esau liked to hunt, and Jacob loved to stay home and look after the family flocks and herds. Before they were born, God spoke to their mother, Rebekah. He said that the older brother would serve the younger. She didn't know how this would happen, but she believed what God said. Isaac was now old and blind. He decided that it was time for him to give the special blessing to his son. Rebekah reminded him of what God had said. But Esau was Isaac's favorite, and Isaac was determined to give him the blessing. One day, Rebekah overheard Isaac talking to Esau. "Esau, I am old," she heard Isaac say. "I don't know how long I will live. Take your weapons and hunt some wild game for me. Prepare
the kind of tasty food I like and bring it to me. Then I will give you my blessing." As soon as Esau left, Rebekah called Jacob to her. She told him what was happening. Then she said, "Don't worry, Jacob, I have a plan. Go to the flock and bring me 2 of the best kid goats. I will prepare food just the way your father likes it. Then you can take it to him and get the blessing." Jacob replied, "But he will know the difference. Esau is hairy and I am not. Father would know I was tricking him. He would curse me rather than bless me." "If anyone should be cursed, it will be me," his mother responded. "Just go and do as I tell you." Rebekah gave Jacob some of Esau's clothes, and Jacob put them on. She also covered his hands and neck with goat skins. Then Jacob went to Isaac with the food Rebekah had prepared. Isaac heard Jacob entering the room. "Who is it?" he asked. "Esau, your firstborn," lied Jacob. "I have done as you told me, father. Sit up and taste this good food and give me the blessing." "How did you find the game so quickly?" asked Isaac. "God helped me," lied Jacob once again. Then Isaac said, "Come close so I can touch you. You sound like Jacob, but your hands, they feel like Esau. Are you really Esau?" "Yes, father," Jacob lied again. "Then come and give me some of the food to eat," said Isaac. Jacob brought the meal to Isaac, and Isaac ate. Then Isaac said to Jacob, "Come here, my son, and kiss me." Jacob went to his father and kissed him. "Ah," Isaac said, satisfied at last, "these smell of the field." And so that was that Isaac blessed Jacob. Jacob hurried away. He had just left when Esau entered his father's tent. "Here is the food you asked for, father," announced Esau. Isaac trembled. In a shaking voice he asked, "Who are you?" "I am Esau, your firstborn," replied Esau. Then Isaac said, "Who was just here? Was it Jacob?" Isaac knew then what had happened. He turned to Esau and sadly said, "I blessed him. I blessed your brother Jacob." Esau was furious. "Can't you bless me as well? Jacob cheated me out of my inheritance. Now he has cheated me out of your blessing. Can't you give me anything?" Isaac sadly shook his head. "The blessing has been given. I cannot take it away." Esau muttered as he left his father's tent, "When my father dies, I will get what is mine." Jacob knew he had done wrong, and he was sorry. He felt sad. His lies had caused problems for everyone. He should have waited. God had made a promise. He would not have needed Jacob's help or Rebekah's help either. What would happen now? Dear God, we thank you for this day. We thank you for everything you have done for us, and we thank you for protecting us. And we thank you for keeping us away from the Holy Spirit. And please forgive us for all our sins.
and we all repent from our sins, and we are sorry that we have done our sins that we have known that is wrong, but we still did it. Please forgive us, and please bless us. In Jesus I pray, amen.
beyedo, adafumunte, heaven beyedo, adafumunte, heaven beyedo, adafumunte, umaye koyeni, rere ko heaven beyedo, heaven beyedo. Yeni Kristo betusa edidio. Heaven beyedo, yeni Kristo betusa edidio. Oba popa yeneni wa muniso. Omaye koyeni, omaye fapoja, ere ko heaven beyedo, heaven beyedo. In Christ your blessed is heaven. In Christ your blessed is all. Omaye koyeni, omaye fapoja, ere ko heaven beyedo. Betusa edidio, betusidio, beka unini wanya dafe, heaven beyedo. Betusa edidio, betusidio, beka unini wanya dafe, heaven beyedo. Ajikwano bosheni, heaven beyedo. Ajikwano bosheni yekamoda. Oyeno bafone bosheti mo. Ajikwano bosheni, heaven beyedo. Ajikwano bosheni, heaven beyedo. Ajikwano bosheni naso wonimu. Oyeno bafone bosheti mo. Ajikwano bosheni, heaven beyedo. Ajikwano bosheni, heaven beyedo. Everything obeys anaba. Oyenu bafune bosheti mo. Ajikwano bosheni, heaven beyedo. Ajikwano bosheni, heaven beyedo. Ajikwano bosheni, oyena ko surufie. Oyenu bafune bosheti mo. Ajikwano bosheni, heaven beyedo. Heaven beyedo, heaven beyedo. Yabashahi chafefebi. Yabasumasasi yefuno. Yabatu hallelujah. Hallelujah. Mano kwa mano ayaninine. Oh, ni amani ninasa. Yebesuma sasi yefuno. Yebetu hallelujah. Yebetu hallelujah. Mahogwa manu ayaninine. Heaven beyedo, heaven beyedo, heaven beyedo. Heaven kuroni abone foko. Heaven kuroni obiara prekobio. Heaven kuroni abone foko. Heaven kuroni obiara prekobio. Oh heaven. Oh
na ene okasamafo no ebegyina so na ode atuyemfo no yebehu wo 1 Corinthians 12:14-17. 1 Corinthians 12:14-17. Mekenkai the ayatro no tuntum na yenyina akan the highlighted part. Mesha musem project emame. For in fact the body is not one member but many. If the foot should say, because I am not a hand, I am not of the body, is it therefore not of the body? And if the ear should say, because I am not an eye, and I am not body, is it therefore not of the body? If the whole body were an eye, where would be the hearing? If the whole were hearing, where would be the smelling? Amen. Amen.
waja ajime wajem nama ya neba afebo. Amen. Anopai medikan dia asida kese ama twedi ampon. Ane titibo no a da no. Ane ye de ho twere no a ye mpa nhweada. Ye da osofo ase otu kwan okobo abinu mo baabi. Sa asida enka obia ye kwa no so ye damase mo nyom no na ede pa obia bedi madanse se enyom no na ede pa se mo bre ansa na mo ye ready ama enyom yi nti nyame nsira mo da asese das ya sorry edru baby a wo se yiyi omo a ombeboa na asori no akoso kire se ebi officers departments ni nyina ebepa obi a obeboa ama eho adwuma no akoso na adwuma no do so bebre na ebinimo wo ha omo adwuma no ye chena so omo anya bi a aya na omo nana aso enu mahu o akwaba ana anya nana yo enti Numbers chapter 2 no Erade kasa kire Moses ni Aaron na o kire Israel for no said de omo nsi hihye omo ho na omo akoye mpanyimfo Aaron ni Moses na Erade command omo said de ombesi aya tabernacle no ombe handle bibia se omo ebe said de ombesi atra se omo transa so aya na omo kurekura omo emblems omo kurekura signs a it shows say ebusua we enti se omo hihye omo sa na ama bibia e wo so omo ye wo asori tabernacle no hu bia na akọ smooth ama omo enti saa na ayete se ya asori se baby edru no etumi hihye mpanyifo ni nyina na obia nya baby obehye kama na departments ni nyina nso ekoso na emuvu kama na adwuma no nso aye fefefe na ni nyina kanya mesom nti ode unya te ase baabi e wo se oye adwuma boa na ukoso na oye adwuma e ma asori no nso ekoso de wo se ye bia no etimi obia hu na adwuma e wo so oye na osom so no oye no fefefe efi se nyankopon adwuma no eye kakra ene edi esiesie baabia ma adwuma no ekoso na adwuma no nso no ye hihye ne se be ya obia owa asori dem ha no obehu se no ho wonfa so o baabi na even kura no se ekoba se wo anya position no bi kura mpo a de wo pese wo ye wa asori dem ha bia no minim se antistella ten bia o ka se no department no hia mema enti se wo pese oboa o ho a kuhu no obeyeden obehia omoa enfant na ho na nka se bia adwuma na ye chiche ne menya bi enti bia me de me nka ho da bi obetimi aboa pa ehia wo baabi enti o ka se o pese o ya obinya baabi ama ye dey ye de wa hye me kai se no obi ka se ono no
nkwalaa ade kyerɛ nso yɛampeke no na eduru baabi a ɔno a enya courage a ɔkɔɔ forward a ɔkaa sɛ ɔpɛ nkwalaa ade kyerɛ no sese ɔkyerɛ adeɛ wɔ nkwalaa no hɔ a ɛnyɛ easy koraa ɛna yɛsi nsɛ amen saa enti asɔre na ɛwɔ Corinth no na nsɛmsɛ bi kɔ so wɔ hɔ ɛna Paul nya abotrɛ ɛna ɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ wɔn sɛ asɔre no ayɛ sɛ enipa body no enipa body baako no ɛwɔ hɔ sɛ baako nso parts no yɛ bebree ɛna ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ ɛyi no body no yɛ baako no parts no yɛ bebree na yɛn nyinaa nso though yɛ perform different duties no yɛyɛ baako before ɛfiri sɛ baptism asubɔ no a yɛbɔɔyɛ no ɛyɛ asubɔ baako aka yɛn nyinaa yɛabɔ mu nkyekyɛmu biara ni hɔ enti Paul kaa sɛ enti ɛnan no ɛwɔ hɔ no ɛnan no ɛwɔ hɔ no ebetumi aka sɛ ɛnan no betumi aka sɛ me deɛ menyansa no enti me hu hia ana daabi me nuanom enti saa sɛdeɛ tie biara no hu hia wɔ asɔre no mu hwɛ onua anim na ka kyerɛ sɛ hu hia wɔ asɔre no mu amen enti ntena hɔ koraa na nka sɛ ebi a me deɛ position no yɛama me bi enti yɛamfa ayi bi ama me respect bi ama me saa nso na ɔnsa kaa sɛ ɛnan no nso wɔ hɔ no ɛno nso wɔ n'adwuma a ɔyɛ ɛnan no ho wɔ mfasoɔ bebree enti nan no nso ɔno nso ntumi tena hɔ na ɔnka sɛ me deɛ me no ɛnyɛ me na meyɛ ayi ɛnyɛ me na meyɛ ani no enti me hu ni mfasoɔ daabi ɛnan no wɔ adwuma a ɔyɛ ani no nso wɔ adwuma a ɔyɛ obiara ho hia ɛwɔ asɔredan mu ha sei enti wɔnyɛ hu sɛ wo ho hia no deɛ na ɔsɔre dɛn wosɔ mu ne ɛyɛ adwuma no ɛfiri sɛ sɛdeɛ tie biara no ani no bɛhwɛ ama wo na wo nso nan no deɛ wode yɛ kɔ baabi a wokɔ no saa ɛna ɛma asɔre no yɛn nyinaa yɛyɛ baako ɛwɔ kwan a ɛkyerɛ sɛ yɛabɔ yɛ su baako asubɔ no nyinaa yɛ baako ɛyɛ spiritual asubɔ no yɛ spiritual yɛn nyinaa yɛnya asɛ asubɔ no bi nti aka yɛ abom baako yɛnkyekyɛ yɛ mu nkyekyɛmu biara ni hɔ obi firi bonkum obi firi nifa nso asubɔ baako na yɛn nyinaa yɛnyaayɛ no Awurade aka yɛ abom sɛ baako nso members no yɛdɔɔso nso asubɔ no ama yɛn nyinaa yɛ dɛ baako ɛwɔ sɛ yɛte aseɛ saa yɛdɔɔso wɔ mu si yɛdɔɔso ebi tena bonkum ebi tena nifa nso yɛbɛka abom ne ayɛ baako nipadua no part bi wɔ hɔ a yɛyɛ a yɛmfa no nka asɛm ayɛ a na ayɛ te sɛ wei deɛ mmɔwerɛ nso deɛ no ho wɔ mfasoɔ bɛn yɛmma mmɔwerɛ respect biara nso me nuanom mmɔwerɛ no ɛbɛduru baabi no wobɛhia mmɔwerɛ no amen saa nso ɛbɛduru baabi no yɛbɛhwɛ yɛbɛka sɛ na enyi nso deɛ ɛdeɛ na wo nso woyɛ ma honam no anaasɛ ɛdeɛ na woyɛ wɔ asɔredan mu ha ɛbɛduru baabi no nso ohwene mu nwii no wobɛhu sɛ no nso doctors no bɛkyerɛ wo sɛ ɛho wɔ mfasoɔ paa enti ɛma yɛnhu sɛ anaa yɛnka sɛ anaa yɛnhwɛ yɛn ho sɛ ebi wɔ hɔ deɛ a
baby or hodia in here. If you say, baby, here. Say, baby, here, dear. Na ye nyina ye wo subo ba ko dia na wo se bibiba oya obiba aso dem ha ye nyina ye den ye di ya ono asem bi tu ye nua ye nyina ye ba ko nti ye den ye nyina ye ta na chi sanso ena anigye biba obi oho ne ye bo na ba so a e wo se ye nyina ye den hu se ye ni age wo sa kwan no so ye nyina ye be den yene no besre na yene no I enjoy na sanso na wasi ehu se aso no so ye be piki ebinum be ye elders elders ye damase adwuma mo ye a mo didi aso ye nim se de bia osofo kan obo no elders na baso na me tafro osofo me building a inti tambia me frɛ no eni ni di ɛdan no ho nkomo na tambia me frɛ no na me hu sɛ oni elders na ɔmo yɛ den ɔmo yɛ meeting ɔmo yɛ meeting na me ka sɛ na ɔmo yɛ den kra so attend to ɔmo ankasa ɔmo private business enuanom adwuma no hu sɛ ɔmo kɔ no ɔmo ba ɛnyɛ ha nko ɛna ɔmo ba ɔmo kɔ meeting no bi mu a ɔmo timi kyɛ ya sorry ya ye hu no ye dey omu di ye hu meeting no the time bia ye ko ye na animu a ye mfa pai bo mo omu awurade omo ho ban awurade onyi yare mfiri omo ho na onhyira omo nso da enti e wo si ehu se omo edi animu a omo ye edi animu ama ye nya ho mfaso the time bia no yen respected saade no about na anansisem bi ho moment nkyerɛ mu na nampadu na to ɔde to nwom kra na enuma na ɔmo wɔ kingdom baabi ɔmo ko ana ɔmo wɔ hɔ na ba ko de na ɔyɛ very queer na unim sɛ enuma no nso ɔmo ataba no ɔmo say birds of the same feathers more fly together. Into your no na nataba no nye fese no ma no maka nataba no. De bia na omutu a no omukọ no makọ eja no. No no de otu a okoni na mo ade a oya ne se na osoja nti osesa eyi nyan kitinkiti no de abi soja. Nti oba nso a no de aduane ba. Nti no ma no a omatu kọ no a omagya omuma wo ho no. Oba no abi soja na no man kitinkiti no na omutu gya no saa nti omutu gya no a eya na omaye warm nti ade saa na omakoda na omuma no nso na omunye bidi ti time bia na adwuma ho ya no nti wa yesa ma no ma no emma no omani agye omani agye no ho pa ena omaka no nso de bia na omotukọ efise omo de omutimi tukọ akiri na omakoye de ombeye na dakru bi na oti se awowo bi eye plan awowo no plan mo ye ni se de bia no omo beji ababi na omo tuja enti omo dooso omo behia omo dooso nti ye be kọ ombehia ye bekọ ho ne akoto ahye om so se de etie bia se de omsi dɔɔso no ebenya bi ahye om are na ɔteye enti ɛda no omutu ye omukɔye a omukodi om agoro no ɔno de na ɔhwɛ de ekoso na omukɔye a omubaaye no na egya no onsɔɔye amusi na egya uba beso ama ye nyina ya to bi na friend say enwumre ye ho ye hia ya akoda na wanso na omuhwe na onye na adwene so obeso nti na omu ho ye na hi na omu nti ase nti omu ye na omu fa plan na omu se omra me enko na aha area bi aya na
aduane wɔ hɔ monkonkɔpɛ aduane ni enti ɔmo yɛ ya ɔmo fɔso no ana ɔne ɔmo kɔɛ sɛ baabi ɔmo de no kɔɛ no ɛyɛ na nkɔlaa bi bɛtotototo tae wɔ hɔ enti ɔmo yɛ ya na ɔmo di agorɔ na ɔmo huri na ɔmo si na ɔmo huri na ɔmo si ɛna nkɔlaa no baeɛ na ɔmo bɛto tae no nti ɔmo to tae no ɛna ebi kaa no nti bi kaa no no ayɛ mmerɛ na ɔyɛ nkakra na ɔde bɛduru fie nti ɔde bɛduru fie no na afei deɛ wayɛ mmerɛ na ɔwu nti ɔwu no na ɔka kyerɛ ɔmo sɛ nti deɛ mokɔyɛ mi ni anaa me deɛ na mate wɔwɔ no ɔmo asɛm a ɔmo ka wɔn nti na mempɛ sɛ mɛsɔ gya no ama yɛakɔ gya no ho ama ɔmo abɛkye yɛ awe no nti seesei deɛ moabɔ me mama yɛkumi na mewu di a ɛne yɛ meekɔ na deɛ na meyɛ ne sɛ na meka kyerɛ mo sɛ masɔ egya no na ansɔ masɔ gya no na ansɔ masɔ gya no ansɔ nti ɔmoto abɔɔ no din Susansɔ nti mote anomaa no din a ɛsi Susansɔ ampadu tuyɛ no ɔkaa sɛ mewu a mɛkɔ ama ɔman boadwo nti saa na anansɛm tie nti owuyɛ no ɔyɛ dɛn ɔkɔɔyɛ ɛma ɔmo hu sɛ ɔmo ho akyerɛ ɔmo because awɔwɔ no yɛ dɛn ɛbɛkye ɔmo ɛna ɔyɛ dɛn ɛna ɔwe ɔmo ɛfiri sɛ ɔkyerɛ ɔmo sɛdeɛ ɛsi sogya no ɔmo treke no ma ɔkyerɛ ɔmo ɛna ɔmo bɛsɔ ogya no ɛna ɔmo gadaa ogya no ho ɛna ɔmo yɛ dɛn ɔmo ho kyerɛ ɔmo enti anomaa no a ne ho hia no anomaa no a ne ho nyɛ fɛ no ɔno ɛna nka ɔsave ɔmo life enti sɛ yɛhyia na yɛka sɛ ebi a yɛ part bi deɛ ɛho hia ɛho hia ɔno a ne ho hia no ne ho hia yɛhu sɛ ne ho wɔ mfasoɔ enti tan biara no yɛnka mmom ɛfiri sɛ yɛyɛ baako asubɔ no a yɛn nyinaa yɛabɔ no yɛyɛ deɛ yɛyɛ baako yɛka bɔ mu a yɛho ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛba mfasoɔ bebree amen kakra a m'anim wokyɛ ne n'anim nti meda mo ase nso sɛ moatie me amen Bring to me, was semi more than Namini so sends now, Erin so Nyakefia, Wokutona Wojinkwa, the Tratuano. Sama kwantu yitu cha, na midi tamfu sunim, na mefroba osoro.
me ho ahengua so a tetebo a medan wo ma me behinta wo mu Sema kwentu Yisuja na midita fosuni na mefroba osoro behumo ahingwaswa tetebo amedanwo mamime intawomo Amen. Na yeninji ewo suda. Amen. Amen. Nyami famo shira ponye fadonya sungre shenyen kome moye